Sia Sompa 93.1, Sompa 98.9 FM. Ɛna abusuafoɔ, mo aso gu so a motie yi. Adehyema mma no nsia bɔ yɛ ma mo nyinaa akye. Nsɛm ahodoɔ na anɔpa yi aboaboa no sa anɔpa no nsia kaseɛ bɔ. Ɛberɛ no awie duru si yɛde bɛso mo. Na nsɛm ahodoɔ a yɛde ba nneɛma kyɛ no bi nie. Former Chief of Defence Staff ɛde ato dwa kyerɛ sɛ wɔman Ghana no, baabi a economy no akeka akɔ akɔduru no, sɛ aban no anyɛ ho biribi a, ɛde ɔhaw kɛseɛ ɛbɛba. Na Ghana sikasɛm no ne ntotoeɛ wɔ no, Ghana Chamber of Commerce and Industry mpanimfoɔ so so no akasa de afa ho. National Poultry Farmers Association na ɛbɔ amanneɛ kyerɛ sɛ ɛsɛ deɛ wɔn mo nnwuma nyinaa hɔ mo nkyɛmu 70 ne nyinaa gu. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de afotuo akɔ ama bibire ma mpanimfoɔ sɛ ɛberɛ aso sɛ ɔmo twa ɔmo ani ɛkɔhwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no. Afotuo bi akɔ ne nkyerɛkyerɛ bi akɔ sɛ ɛnɛ nofoɔ nom ɛyɛ paa, ɛboa ma nkɔdaa ɛtumi nyini yie. Ɔsono Kɔkɔkɔ NPP amanyɔkuo no de aseda akɔ akɔma Twedeɛ Mponyankrompɔn Allah ɛnora da ɛwɔ Asantemantam ase yi, ɛyɛ mosque ne yɛbɛkɔ na nsɛm epiepie hɔnom no, yɛde ani akɔ akɔdi akyiri kakra. Na Alan Health Walk yɛ mpanyinfoɔ yɛ sɛ wɔn de hyehyɛ so no ne paani kɔhwɛe Kumase mmɔnten so, nyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛbɛkɔ hɔ na wɔn nso yɛakɔhwɛ sɛnea nneɛma ɛkorɔ. Abusua, wei ne afoforɔ pii ne akeka si ɛne ɛne sɛ kase a baabi a wowɔ biara na anɔpa yi yɛba ne yɛde aba abɛsom mo. Yɛne a yɛsom anɔpa yi na na yɛabɔ amale bi abɔga anɔpa yi mene. Akɔsi agye wɔ kɔdeɛ Boaten. Yɛnyɛ berɛ no, afei nsɛm no yɛnkɔ mu ankasa mfoma mo. Yɛde mo hyɛ aseɛ deɛ firi mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔkyema piesie bɛma bɔ adaa na tena yɛ. Na ɛnora National Youth Authority mpanimfoɔ ahyehyɛ National Youth Policy a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔkɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ pa ho ntoma ɛwɔ Apueɛ mantam, na ɛhɔ no wɔkɔ akɔsrɛ bibire ma mama mpanimfoɔ sɛ baabi a yɛgyina seesei no, afe biaa wobɛnya mmeranteɛ no mmabaawa bɛyɛ 10 million anaasɛ 12 million a wɔn nenam bakyekyere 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 kutakuta wɔnom certificate a wɔn ɛrepɛ adwuma yɛ. Na sɛ bibire ma mama mpanimfoɔ ntwa wɔn ani ankɔ ankɔhwɛ mmeranteɛ no mmabaawa no ne yɛgya wɔn asabaa mu ɛto wɔn asawram sɛ wɔn mfa wɔn ti mpimpim mu a, ɛbibire mu na yɛde ani ɛrekyerɛ hini. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, yɛnkɔe na sɛnea yɛhwɛ mɛ da a ne wura no a na ɛsɛ noɔ no, yɛnkɔtie sɛnea wɔsi kyerɛkyerɛ nsɛm mu faeɛ. Undermines social cohesion and political stability. Between 10 to 12 million youths joining the labor market every year, Africa has to pay maximum attention to job creation. Ahmad Salkida, Nigerian journalist who has had rare access to Boko Haram, the jihadist group operating in Nigeria, has said that although the sect is driven by ideology, pervasive unemployment in northern Nigeria makes predictably for easy recruitment of jobless young people. The World Bank survey in 2011, 10 years ago, showed that 40% of those who join rebel movements say they are motivated by a lack of jobs. Young people are willing to risk everything to improve their circumstances. We've seen in recent times high numbers of them taking harrowing risks around the Sahara Desert and the Mediterranean, trying to reach the mirage of a better life in Europe. What this means is that if we provide them the right environment in Africa, they will make our continent great. If these youth are encouraged to spend their considerable energies at home, Africa could experience huge economic gains. Abusua, mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne yɛtee ne nka no. Brigadier General Joseph Nunu Mensah, retired, ɛyɛ former Chief of Defence Staff ɛwɔ ɔman Ghana mu, ɛna wɔdan adi pɛfɛ sɛ baabi a wɔman no yɛ sikasɛm ɛne ho nkontabu akɔ akɔduru no, sɛ aban no antena ase na yɛnsusu biribi amfa ho na yɛanhwɛ sɛ yɛdi ho dwuma ɛnɛ ne kyerɛ yi ayi a, anhwɛ yɛ Nyame yɛ adom wɔ afe yɛbɛsi mu, afe 2023, ahokyerɛ fitaa no ahia buburu a bɛba ɔman Ghana so no ɛso bi ma da. Na saa asɛm koro yi anam so ama so mpa kaseɛbɔ yɛne former Deputy Defence Minister, wɔn akoro yɛ yɛ mmarahyɛbadwani de ma adehye a wɔwɔ Nkoranza North abatoɔ mpɛsoa so, Major retired Derek Derek Oduro de asɛm ho nkɔmmɔ. Adɛn nti na obi biara sɔre a na ɔpɛ sɛ ɔka coup ho asɛm? Naano na me ne obi rekasa, mete baabi na yɛredi nkɔmmɔ. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, Adɛn na yɛnnyae mma coup koraa mma? Ghanafoɔ sɔre a, wokasa adeɛ a ɛnnam coup ho koraa no, yɛse ɛmfa instability mma, ɛmfa, yɛse kɔm de wo a na kɔbɔ korɔno, yɛse crisis aba ɔman yi mu a, na ɛno sɛ fa tuo. Hwan na ɛbɛyɛ coup? Asogyafoɔ nyɛ coup. They know what they are about. Saa coup no a sogyafoɔ yɛ no ne ade no, wɔn se obiara nyɛ bio, they are all professionals. Wɔn nim sɛ crisis no aba no, ɛnyɛ ɔman yi nko ara na problem no wɔ mu, ɛwɔ baabiara. Ɛna saa problem no a aba no, ɛnyɛ sɛ aban nko ara na ɛde aba, they are imported problems. Yɛn nyinaa nso yɛwɔ bi. Bribery and corruption no a ɛwɔ country no, ɛnyɛ aban mu nkurɔfoɔ nko ara na yɛ accuse wɔn. Civil servants ɛne wɔn a ɛyɛ adwuma nyinaa. Hwɛ sɛdeɛ wiase nyinaa si ka, Amerikafoɔ ka, Frenchfoɔ se ɛka, Germanfoɔ ka, even Russia ne wɔn a ɛkɔɔ no koraa ɛka no. Saa yareɛ yi a ɛbaeɛ yi de problems bebree aba. Ɔmampanin koraa Nana Dankwa Akufo-Addo aka yɛn sɛ problems ɛde baeɛ no ama yɛahunu yɛn sintɔ wɔ yɛn asetenam, daa daa yɛn asetenam no saa Covid 19 no problems ɛbaeɛ no ama yɛn nyinaa yɛn ani ada hɔ sɛ sɛɛ ne yɛwɔ sintɔ paa. Yɛn nyinaa yɛn ani ada hɔ sɛ sɛɛ ne yɛwɔ sintɔ paa. Wei yɛ former Deputy Defence Minister na ɔno akɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehye a ɔwɔ Nkoranza North abatoɔ mpɛsoa so, Honourable Major Retired Derrick Oduro. Abusua, egu so ade mu ɔman Ghana sikasɛm no ne ntotoeɛ ho na Ghana Chamber of Commerce and Industry panin paa, Yɛwura Mark Badu Aboagye so so na wɔkyerɛ sɛ baabi a ɔman Ghana yi akɔ akɔduru seesei no a wɔn industries ahodoɔ no a wɔyɛ adwuma Ghana mmarima sei no seesei wɔn ntumi ahokyere no na wɔn adwumayɛfoɔ yi a ɛna wɔn yi wɔn adie no wɔn bɛka kyerɛ aban sɛ neɛ wɔreyɛ biara no wɔma no nkɔ ntɛntɛm na neɛ neɛ ɛkɔ yi deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛrehyɛ da aboa papa biara. Ɔpanin de saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Prince Badu Katare mmeranteɛ kɔ ne akɔ akɔbisa wɔn mu sɛ seesei nneɛma boɔ kukuro ɛkukuro, inflation a ɛrepagya Sɛn na ɔmo si kutakuta mu afa? Ɛna ɔse eboo me nua, sesei deɛ na mmom nso so ɔde ne ma yɛ ni oo, yɛn adwumayɛfoɔ nyinaa, n'ano koraa deɛ ɔse construction company bi a wɔka wɔn kuo no ho, wɔn workers bɛyɛ 160 deɛ wɔayi wɔnom nyinaa adi, ne nyinaa ɛyɛ nneɛma boɔ kukuru a ɛkukuru ɔmo fii sɛ wɔn ntimi ntia. Cedi n'ahoɔden no nso kɔ soro against the major trading currencies te sɛ dollar ne pounds ne ade, na interest rate nso aba fam. Na ɛyɛ saa a, ɛma adwumadwuma no kɔ soro efisɛ you are able to predict nea wopɛ sɛ woyɛ. Wopɛ sɛ wo import nneɛma a, wowɔ wo sika. Wopɛ sɛ wokɔ bank kɔgye sika a, interest rate no wɔ fam. Na ɛbɛyɛ afe ahyɛaseɛ bɛdu sesei mmere no, nneɛma a ɛkɔ so no mmoa businesses. Me ne wo kasa yi, inflation a ɛkyerɛ sɛnea nneɛma boɔ kɔ soro no, ahuri ara kɔdu 31.7 a bɛyɛ mfeɛ aduonu a atwa mu no, atwa mu yi, bɛyɛ 20 years ni no, afei na yɛadu saa eh, level no. Cedi no ahoɔden nso akɔ fam ama seesei a wopɛ cedi no bi a, sɛ wokita bɛyɛ 9 cedis, 50 pesewas ansa na woanya 1 cedi. Interest rate nso kɔ soro. Nti ɛsaa na ɛha eh eh businesses. Ma me ma wo clear example, sɛ woyɛ obi a wo import nneɛma a, at the beginning of the year no na cedi no yɛ about 6.5, seesei a no adu 9.9.5. Ɛkyerɛ sɛ wo hia sika cedi no bebree ansa na woatumi akra wo nneɛma aba. Nti sɛ wowɔ capital a, na wo capital no ayɛ dɛn? Akɔ fam. Inflation nso kɔ soro a, yɛfrɛ biribi nso producer price index. Ɛno na ɛkyerɛ the cost of production, wɔn a wɔn wɔyɛ wɔn adwuma no, ɛka a wɔbɔ a wɔn nso wɔtumi produce no, na ɛno nso akɔ soro. Seesei PPI no wɔ 38%. Nti sɛ wo sɛ wontua obi ka, wo dan ka ne ade, nea wode boaboa nneɛma ano ne ade kakra no ankasa no wɔ 38%. Wobɛwie no na wo wo sika no nyinaa akɔ ka mu. Seesei ara nso ɔman no mu ayɛ den, nneɛma no woyɛ a nkurɔfoɔ mpo annya sika na wɔde atɔ. Nti ɛyɛ a na ɛha businesses. Nti yɛne aban adi nsawosoɔ bebree sɛ nea wɔbɛyɛ biara inflation bɛba fam, nea wɔbɛyɛ biara yɛ cedi no bɛnya n'ahoɔden against the major trading currencies, nea wɔbɛyɛ biara interest rate nso bɛba fam no, ɛwɔ sɛ wɔyɛ. Sɛ wɔanyɛ saa a, yɛanhwɛ no yie a, adwumadwuma bebree bɛgu. Bebree no ara nso sɛ yɛanhwɛ no yie a, nkwadaa a ɛyɛ adwuma wɔ hɔnom no, because they are running at a loss, nti no sɛ wɔnnya sika a, They can't keep people wɔ adwuma mu a yɛnnya sika ntua wɔn ka. Bebree nso, ansa a yɛbɛyi wɔn aba fie. Seesei a nkurɔfoɔ nnya adwuma nyɛ, na kakra no a ɛnyɛ adwuma no, yɛka sɛ yɛresan de yi wɔn aba fie a, ɛde ɔhaw bebree bɛba. Sɛ wohwɛ w'afolo a, first no nka ɔman Ghana tumi kɔ amanɔne na yɛakɔbɔ bosea. Sɛ yɛn cedi no nni ahoɔden a, nneɛma mmiɛnsa a yɛyɛ a yɛnya sika, deɛ ɛdi kan ne sɛ yɛbɛ export bebree. Yɛ export a, ne yɛnya foreign currency, yɛnya dollar no aba yɛn man mu, na kyerɛ sɛ yɛhia biribi a, ne yɛntua de akɔtɔ. Seesei yɛn economic structure no is in such a way sɛ yɛntumi export. Abusuafo, wei yɛ panin kwankyerɛfoɔ a ɔda Ghana Chamber of Commerce and Industry ano, Yɛwura Mark Badu Aboagye. Na National Poultry Farmers Association yɛ wɔ ɔman Ghana mu nso na ɛkɔto asraban no sɛ sɛ obi esu n'aniwa na mpanyinfoɔ nso sɛ aboa no ntakra na ɛma no yɛ kɛse, na takra bi wɔ nom a fanyinam nkwatere kwa. Wohwɛ wɔn mu dwumadi a wɔn mu die no a, na ɛkɛse paa no, wɔn mu hia aburo, atokoɔ ne ade na wɔn atumi de ama mamoa no, amamoa no atumi adi ayɛ totwetotwe. Nanso nnɛ yɛ aburo no ne boɔ no akɔ akɔgyinagyina mu aboɔ wɔtɔ a yɛntɔ akɔ akɔyɛ sɛ hwene mu nwi no wɔretwea ne sɛ ɛpira woɔ, enti ɛdeɛ ɔhaw kɛseɛ ba. Ɛnea mɛka sɛ nipa dodoɔ no a yɛ a wɔn hyɛ aseɛ sɛ poultry farms wɔn yɛ bie no, wɔn asa atwe asa wɔn akyi enyumakuo no aguguo, enti wɔn kɔto asra ban sɛ wɔanya ho biribi a ɛhaw a ɛde bɛba ɔman Ghana mu no ano bɛtumi ayɛ den. President ɛde ma kuo yi ɛyɛ Owura Victor Wɔpɔn Agye yi, wɔn so mpa kaseɛ edi nkɔmɔ. Ɛɛ sɛ deɛ yɛtumi aka sɛ bank biara koraa ni hɔ a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛma poultry ni sika, ɛfiri sɛ kane na adwuma no kɔ so no, yɛde bankfoɔ nyinaa na ɛyɛ adwuma bom. Ɛno deɛ, wowɔ hɔ koraa mpo a na ɔma afrɛ wo ba. Adwuma no hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ sei no, bankfoɔ no de sika no makuafoɔ no a ɔntumi ntua, ɛfiri sɛ wakɔfa atɔ aduane, memfa ne sɛ 1 ton 4,000 Ghana cedis, kosua no a wobɛtɔ wobɛtɔn no ɛnu 3,000 koraa. Ɛno na ama ɛka no abaa ma sesei no ɛyɛ sɛ bank baabo fi a ɛden sɛ wobɛtumi atua, because aduane no a wotɔ ama aboa no adi koraa te kosua no koraa mpo no, sika no so atea ma wontumi ntɔ aduane no. Nti deɛ ɛrekɔ so sesei no deɛ, ano ɔden. Ɛhia sɛ nka aban no ɛbɛtwa n'ani abɛhwɛ poultry na yɛne ɔmo atena ase na yɛhwɛ ɛkwan a yɛbɛtumi afa so na yɛtumi aboa, because aburo a ne nkyɛn ɛtɔ no 65 cedis, 50 kilo weight no, kotu 185 cedis sɛ na ɛso ate kakra a asa aba 165. Afei a wode yɛ adwuma a ɛnyɛ yie, nti ɛba ne sɛ na ɛha adwen nti sɛ ne aban no nyinaa tena ase na ɔmohwɛ yɛn nsɛm na mmoa bɛtumi aboa sɛ aburo no ɛna ɛbɛnya subsidy o, sɛ den o, na nti atumi ahwɛ atumi de arevamp tumi. Nyɛ saa deɛ, ɛkɔ so no deɛ, wɔahwe ɛnkyɛ koraa na poultry farmer baako koraa ɛntumi ntena hɔ sɛ afei deɛ yɛrekɔkra kosua firi baabi na aba. Ne nyinaa no, ɛbere biara no a yɛde ani bɛhwɛ dwumadie bi ne ayɛ ho nhyehyɛeɛ na ɛyɛ dɛn a ɛtumi saa pagya bio. Yɛhu bankfoɔ ahokyerɛ ba a wɔn so ne sikasɛm ne adeade yi sɛ aban no bɛn mu ɛma wɔayɛ nhyehyɛeɛ ama sesei no banks no yɛ wɔn adwuma. Wɔn a yɛfii sɛ wɔn ntumi nyɛ no deɛ, ɛma wɔn atena nkyɛn ba. Sesei no deɛ, wohwɛ bank institution no a, biribiara ɛkɔ so kama. Nti sɛ yɛn nso so wɔn twa wɔn ani bɛhwɛ yɛn na ɛne wɔn nyinaa tena ase yɛ nhyehyɛeɛ a, megye di sɛ yɛbɛtumi ayɛ ho biribi ama yɛtumi asɔ poultry nim, because adwuma bɛtumi ama 1 million jobs deɛ, ebi sɛ ɛhwɛ no saa, ɛyɛ sɛ ɛde akonnwa egu kwan mu. Nneɛma nyɛ waano waano ɛma nkokɔ na ama production koraa saa aba fam, firi sɛ aboa no ɔbɛto kosua a, aduane no a wɔredi naa no na ɛboa no. Na ebi baabi a farmer bi a ɔbi a 3 days koraa na onya aduane maa ne nkokɔ no, ɛba saa na ɛ affect aboa no health na affect production, na kyerɛ sɛ kosua a ɛsɛ sɛ ɔto no koraa po no, ɛso asa ate. Awusafo, Owura Victor Wɔpɔn Gyei, wɔno yɛ president ɛde ma National Poultry Farmers Association of Ghana. Yɛntoa so na yɛmfa mo mfiri poultryfoɔ no akakyeɛ ne yɛmfa mo nkɔ Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Wɔn okuo bi hyɛ wɔn ase a yɛfrɛ wɔn sɛ Nurses Indicators Group Ghana, na aseɛ no mo ka sɛ wɔn aka ntɛm de nsi awiaboa gu so sɛ wɔn allowances binom a ɛwɔ sɛ aban tua de ma wɔn mu aka mu ama wɔn abɔ no abɔ no abɔ no abɔ no abɛsi nnɛ. Aban mu mpanimfoɔ atwitwi wɔn ani sɛ panimbɔne bi a sɛbesɛbe mprɛduasa wɔyi mframa bɔne wɔ VIP bus mu a wɔmpɛ ho asɛm ateɛ. Nti n'ano wɔn annual general meeting ɛkɔ soɔ ɛna wɔde akɔ akɔto dwa sɛ ɛnnɛ yi ɛkɔ a kɔsi ne fiada ne na wɔtwe kakra a ɛwɔ yɛn anim yi sɛ ɔmo ante aban mu mpanimfoɔ nka deɛ a, na neɛ silematu sile ɔmo de ɔmo nkuku na ɔmo nkaka nyinaa egu fam. Vice chairman a ɔda kuo n'ano, yɛwura Enoch Kapia, ɛna ɔne Sɔmpa FM nsɛmtwerɛfoɔ dii saa nkɔmmɔ yi. Allowances no a yɛka no yɛ adwuma a yɛyɛ no ho allowances. Gye sɛ deɛ ɛdi kan yɛsɛ book and research allowance. Wobɛkae a, bɛyɛ mfie 2 ni na Ghana Registered Nurses Association ɛkɔɔ ɛde wɔn nadeɛ gu hɔ saa. Na wei yɛ nneɛma a na wɔka ho asɛm no bi a na Book and Research Allowances ka ho. Na ɛno ne yɛtua ma wɔn a wɔkyerɛ adeɛ wɔ yɛn nursing training ahodoɔ no mu. Na bɛyɛ mfeɛ mmienu ni a yɛkɔɔ saa, yɛde yɛn adeɛ gu anaa yɛkɔɔ strike a aban gye toom sɛ ɔbɛtua. Bɛsi nnɛ, even koraa wɔyɛ wɔn adwene sɛ ɛnyɛ obiara na wɔbɛtua ama no. Na wɔn koraa a wɔgye tom sɛ wɔbɛtua ama wɔn no, bɛsi nnɛ yɛnte obiara nne. Yɛhu sɛ asɛ wɔyɛ ayɛ nkorɔkorɔ de dwon. Ɛna ebio nso ɛyɛ ebi ne sɛ yɛn marking allowance. The last time a yɛ review marking allowance a yɛgye no sesia no wɔ 2015. Bɛsi saa bere yi, yɛnyɛɛ ho hwee, yɛabɔ abɔ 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 ara ɛnkɔsi hwee. Ɛne nea ɛkeka ho bebree. Ɛna ɛnnɛ yɛkyerɛ wɔn sɛ sɛ yɛne mo aka, mpo nea yɛreka yi, fi afe a etwaa mu na yɛhyɛɛ aseɛ ne wɔn yɛɛ nsawɔsoɔ dii nkitaho ara bɛsi saa bere yi. Wokɔ ministry hɔ a, wei te sei, wei te sei, yɛresi ahyia wei, yɛresi ahyia wei. Wokɔ a na yɛ, menka sɛ yɛretetɛtetɛw. Nti na ɛho hia sɛ, sɛ monyɛ mo adwene sɛ mobɛhyia yɛn de a, na kyerɛ sɛ kasa a mote no, yɛne mo ka. Tape marking, ɛno nso wɔ hɔ. Ɛnna yɛsan wɔ supervision, sɛ nkwadaa no ma kwan na wɔkɔ hospital ahodoɔ no sɛ wɔrekɔ akɔtoa adesua no so wɔ hɔ a, ɛyɛ a yɛkɔ kɔsrasra wɔn ne adeɛ nyinaa. Ne nyinaa ɛkeka ho. Abusuafo, wei yɛ ɔpanin Enoch Appiah a ɔyɛ Second Vice Chairman ɛda Nurse Indicators Group Ghana ano a wɔhyɛ Ghana Registered Nurses and Midwives kuo no mu. Wɔn nsɛm nyinaa ɛyɛ allowances ate aka muo yɛ wɔn hyɛɛ no mu sɛ wɔn nsa bɛka. Owura Kwadwo Anso yɛ Ahafo Regional Nutrition Officer ɛna ɔde afotuo rema abaatan kyerɛ sɛ Nufosuo deɛ ɛho hia paa sɛ nka berɛ ano berɛ ano biara no wɔbɛma akɔdaa no a wɔawɔ no foforɔ no nufosuo ayere so ara bosome nsia ansa na wɔatwa no. Wɔse nnee papafoɔ no agye ne nyinaa abɔ so, ɛnneɛ wowo akɔdaa no ara na papa no ne wo kyɛ, enti papa no nom fa na akɔdaa no nso nom fa. Wobɛhu a na akɔdaa no ayɛ sɛ nwensee, ɛnyini a ɛwɔ sɛ ɔnyini koraa ɔntumi nyini. Nanso wobɛhwɛ papa no afonom na nufosuo no gugu n'afonom na wɔbobɔ no ma doboa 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 na ɔgu so a ɔrenom. Wɔse saa nnoɔma no ɛkɔ soɔ no ɛha adwene duru mmerɛ bi a Nkwadaa no agya, wɔn nya koraa nka wɔbɛtumi aka, nanso akwadaa no wɔnni se yɛ a wɔntumi nkasa nti, na agya wayɛ din na ɔhwɛ ɔpapa no na wɔretwe n'adeɛ. Na saa no nti no wɔrekoto asrɛ abaatan sɛ nufosuo deɛ ɛho hia yɛnya ma nkwadaa no nom, wɔn nom ayere so abosome nsia na akwadaa no wɔntumi nyini na wɔnyini yie. Sɛ wohwɛ region yi mu a, ɛne ɔman Ghana, yɛsɛ breastfeeding ho nsɛm no ɛreba fam. Yɛn nua mmaa mo, yɛ yerenom a ɔmo ɛrewo no, ɔmo ba yɛ facilities yi mu, ɔmo wo a yɛne ɔmo ka breastfeeding ho asɛm. Nanso yɛkɔ edwa so a, yɛwɔ tontoa mu nnuane a yɛde ma nkora bebree. Ɛyɛ a yɛbusa yɛn ho sɛ, yɛne ɔmo ka breastfeeding ho asɛm? Education a yɛde ma ɔmo nyinaa so no, tontoa mu nnuane nyinaa so ɛresa wɔ yɛ shop. Na kyerɛ sɛ biribi nkɔ yie. Enti afei sɛ let us educate and support. Nti wokɔ yɛ facilities yi mu a, broni sɛ yɛ intensify education. Wokɔ ANC a, ɛne labour a, apɔmuden ahwɛfoɔ a wɔwɔ no, yɛtua ho sɛ yɛbɛ educate. Ebinom nso yɛ community information centre so, various district no so, yɛtua ho sɛ yɛbɛ use this platform ɛso abɔ breastfeeding ho dawuro ama amansan nyinaa ɛso ate. Ɛna ebiara nso na yɛne mo ahyia yi a, yɛrekasa agu mframa mu ama wɔn a wɔntumi mma yɛ facilities yi so ate. Ɛsiane sɛ ebinom wɔ hɔ koraa no a, wɔwɔ fie ansa na wɔbɛba yɛ facilities no na wɔahyɛ aseɛ de nnuane bi rema nkora no. Enti yɛrekyerɛ sɛ nufu nsuo ho hia na ɛyɛ aduane a ɛho hia pa, ɛyɛ kyɛ tontoa mu nnuane ma akora a yɛawo no ɛfiri sɛ yɛawo no kɔpem bosome nsia. Yɛmfa biribiara nka ho ɛsiane sɛ yɛde ma akora no a, ɛbɔ akora no ban firi yarewa ho. Ɛsan yɛ aduane a ɛhyehyɛ nkora no ɛma nkora no nyare. Maame no koraa so no, ɛbɔ ho ban firi sɛ biribi sɛ asikyire yareɛ ho. Ɛna sɛ wo mu bɛyɛ duro koraa no, ɛno nso wɔ ɛho mfasoɔ ma wo. Ɛna kokoram a ɛyɛ a ɛtɔ nufoɔ mu koraa no, maame no nso ɛyɛ ma wo. Ɛna yɛba sika asɛm a, yɛse ɛyɛ economical. Ɛno no, wonkotɔ. Ɛsiane sɛ yɛhwɛ tontra mu nnuane no a, seesei ne boɔ koraa ɛkɔ soro. Enti Sɛ awofoɔ no koraa kɔtɔ a, quantity a ɛsɛ sɛ wɔn prepare ma nkoraa no, wɔn mprepare no. Wɔn fra mu bebree nti wobɛhu sɛ akoraa no redidi so na ne so rete na ɔnhyehyɛ frɔmfrɔm. Enti yɛka sɛ nufu nsuo no deɛ, ɛhɔ a berɛ biara a akoraa no hia. Deɛ wohia ara ne sɛ maame no wobɛnya mmerɛ sɛ wobɛma akoraa no nufu nsuo no waano waano. Ɛbɛhyehyɛ akoraa no, ɛmma akoraa no nnya yareɛ biara. Abusuafo wei yɛ Ahafo Regional Nutrition Officer Owura Kwadwo Anson na ɔrekyerɛkyerɛ mu sɛ nufosuo no deɛ ɛho hia ma nkwadaa no paa yɛma wɔnom nom abosome nsia na akwadaa no ɔntumi nyini yie. Akosua no foɔ na nkwadaa no ɔmo ɔmo dea. Na wo nso wo dea. Me kɔ tua ka na ogyina bonkum anaa sɛ nifa. Merekɔtua ka na akwadaa na ɔgyina bonkum anaasɛ nifa. Nti wo ne no bɛkyɛ mu pɛ? Yɛ ah, sɛdeɛ ɛyɛ ma no no, me soso ɛyɛ ma me. Nti yɛbɛkyɛ no pɛ. Toa so ma me. Yo, yɛtoa so deɛ de ma kɔ NPP amanyɔkuo no atena yɛn nnora ɛna ɔsono kokooko NPP amanyɔkuo no mama no tua sɛ yɛkɔto aba ɛwɔ Nkrapompone mantam mu kɔyi mpanimfoɔ a ɛbɛtuatua amanyɔkuo no ano wɔ Ghana man mu. Nti abatoɔ no kɔ awieɛ no, agya, wɔn a wɔdi nkunim, wɔn a wɔweeɛ, baabi a akɔ akɔsie nyina no, twerɛ no aka Sɛ wɔ adeɛ nyinaa mu no, yɛmfa aseda mma ɔno ara mu. Nti ɛnnɛ, ɛɛ, nnora koraa ne sa ɛna NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ a yɛato aba yi wɔnom foforɔ ɛba Asante mantam ase sɛdeɛ ɛɛ wɔn ba abɛhyɛ aseɛ de aseda ama Twedeampo Nyankoropɔn na wɔn rekɔ Masalachi na Kumasi Central Mosque wɔn ne yɛn nuanom Muslimifoɔ akɔ akɔbɔ mpaeɛ asrɛ Twedeampo Nyankoropɔn Allah sɛ wɔn aba a wɔn ba abɛdi NPP amanyɔkuo no anim seesei no Twedeampo Nyankoropɔn Allah ntɔ nsu pa mfa ngu wɔnom so na wɔn tirimupɔ ne wɔn nhyehyeɛ nyinaa yɛ a wɔde bɛgu akwaa mu no nwie pɛyɔ mfa ma wo nom. Ɛno nti twɔtwɔfoɔ panin a wɔato aba ayi no foforɔ wɔ NPP amanyɔkuo no mu seesei, Lɔya Justin Kodua Frimpong bɔ ɛyɛ Ghanaman nyinaa abaso titiriw ne yɛn nuanom Muslimifoɔ wɔ ɛyɛ ɔdɔ soronko ne mmerɛ biara Ɛyɛ mpaebɔ pa a wɔbɔ de taa NPP amanyɔkuo ne aban no akyi. Ɛnɛ Ashanti region nso so deɛ yɛka NPP a, Nafuruma ne Ashanti region. Me baa so sɛ ɛme dɛ toɔ ɛna obi ka kyerɛɛ me sɛ wonim sɛ wo nana na ɛyɛ chief imam wɔ Ashanti region. Ɛna me se saa? Ɛna ɔse ae wo nana Alhaji Osei ne ba ne chief imam. Ɛnɛ me baa so so mahu m'akyiri ahu sɛ ampa me nana frɛ to hɔ no. Deɛ nnɛ yɛba yi y'asɛm yɛ tiawa, the regional chief imam, yɛreba ne wo abɛsom na yɛada mo ase wɔ mpaebɔ a mokɔ ɛdi kan mobɔ ma Ghana nyinaa sɛ asomdwie wɔ ɔman mu ha. Mosan bɔ bi ma ɔmanpanin sɛ Nyankopɔn mma no adwene a ɔbɛtumi de ato ɔman no yie na wosan nso bɔ bi ma NPP, yɛn party no, ne yɛba abɛda wo ase. Na yɛwɔ gyidie sɛ yɛaba ha no, yɛfiri ha a yɛrekɔ no, ɛyɛ nhyira nko ara na yɛde bɛfiri ha kɔ. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛaba ha no, Onyankopɔn ɔnka yɛn ho na ɔmma nsɛmdɛ, nsɛm papa nko ara na yɛnte mfiri NPP mu. Ɛnnɛ yɛn nyinaa rekasa no, yɛnim sɛ ɔman mu no nneɛma mu ayɛ den kakra. Nanso so yɛn Regional Chief Imam kaa asɛm bi. Ɔse sɛ yɛbɛtumi ayɛ nnoɔma ama no ɔma ayɛ yie a, yɛnda Nyame ase koraa baabi a ɔde aba abɛduru no. Nti yɛda Nyame ase nso a, ɔno ara nso bɛfa akwan papa so aboa yɛn ama nnoɔma akɔ so. Adeɛ a mehu ne sɛ, ka Ghana mu ayɛ den saa mmerɛ yi nyinaa no, ka ebia ka dumsɔ koraa bɛsa abɛka ho. Nanso so ahokyerɛ nyinaa so, dumsɔ ayɛ dɛn? Ɛmmaeɛ. Ɔdɔ Ghana paa. Chief Nda Chief Chief Imam me nana yɛda wase wɔ mpaebɔ a wobɔ de ma yɛn na yɛ regional party no dabia yɛ werɛ mfiri ha da ɛyɛ me dɛ sɛ yɛbaeɛ ampa waa kaa sɛ ɔmanpanin abɛdi akyire so so mosque a yɛsi so ɔno ara na ɛyɛ ne nyinaa na mo gyidie sɛ ɛnkyɛ next time yɛbɛba ha no ne yɛba abɛbie sɛ central mosque fɛfɛɛfɛfɛfɛfɛ ne abɔbɔ mpaeɛ ne ada Nyame ase meda mo Abusua nti wei yɛ twɛtwɛfoɔ panin de ma ɔsono Kokoku NPP amanyɔkuo no lawyer Justin Kodua Frimpong no yɛtee ne nka na ɛno akyire ɛna Ashanti Regional Chief Imam nso so no bɔɔ wɔn aba so yie paa de aseda sononko maa Vice President Doctor Alhaji Mahmood Bawumia sɛ Kumasi Central Mosque nsiesie a ɛrekɔ so wɔ hɔnom a aka dɛ ne wɔn reto wɔn nsa afiri ho no ɛho ka nyinaa Vice President Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia na afa a wɔreda no ase kwan soronko so. Ɛsan de bi aka ɛna ɔsan de Lamb cousin ɛsan sɛ wɔse sɛ mo yi mboni a wɔse me masotwe no ano ɔden nti mo ayi Nyankopɔn boni a mo nyinaa mo nsakra na mo nna no ase sɛ deɛ ɔde mo asi no ɛyɛ ɛno na Nyankopɔn bɛtie na wama biribiara nso ayɛ yie ama Ghana akɔ nkae ama yɛn ama Ghana akɔ nkae ama yɛn ɛnyɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ na Ghana ɛnkɔ n'akyi Ghana ɛrekɔ n'anim Nyame mfa bi nka ho ne president ɛne ne naib Alhaji Aliyu eh Alhaji Hanifa Alhaji Muhammadu eh ba eh Doctor Mahamudu Bawumia sɛ mo a Onyame ne nsi hɔ no wɔn na agugu asi hɔ wɔyɛ ade papa enti mpaninfoɔ no a wɔn di anim kan no wɔn ayɛ adeɛ Ɛnte sɛ yɛn nuanom asɔfo no mu bi a yesi gyinamdan ma wɔn a wɔkasakasa a wɔse nyɛ, wɔn nso yɛ sɔfo, wɔse cathedral no nyɛ. Yɛ deɛ yɛpɛ, Owura ayɛ no yɛda no ase, Nyame mmoa no ɔmo nyɛ bi nka ho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abusua nti wei yɛ Ashanti Regional Chief Imam Sheikh Harun Mumin ɛna yɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ a wɔn kɔ Kumasi Central Mosque ɛnora da ɛne wɔn nyinaa kɔ ka bɔɔ mu somyɛ ɛda Twedeampo Nyankoropɔn ase wɔ mprɛmprɛnsoɔ a wɔde wɔnom aba abɛduru. Ɛno da dua Yewura Allan Kwadwo Kyerematen n'akyitaafoɔ bi a wɔn yɛ sɛ wɔbɛnante mmɔnten so atenetene wɔn apom na wɔn abɔ no dawuro de akyerɛ wiase amansan nyinaa titiriw ne Asanteman sɛ Yewura Allan nso berɛ no aduru sɛ Ghana adehyeɛ titiriw Asanteman nyinaa to aba ma no na ɔtumi bɛdi NPP amanyɔkuo no anim afe 2024. Na wɔganaiza yɛ a wɔno na ɛhwɛ aboaboa dɔm no ano, Yewura Joseph Amoah yɛne no dii nkɔmmɔ bisaa no sɛ aso krataa a amanyɔkuo no mpanyinfoɔ de bɛto dwa yɛ a na wɔnom hyɛ no ketee sɛ ma wɔnom nyɛ saa dwumadie no anyam biara wɔnom tee anaa wɔnom ante na wɔn tee nso so a sɛsei a dwumadie no wɔn gyae anaasɛ wɔn retoa so. Airwalk no deɛ ɛba so sɛ nnora koraa mekyerɛɛ route no a yɛbɛfa no nnora mekyerɛɛ sɛ yɛbɛfa ayi bɛkɔ round about ne yɛaba pie Bantama ne yɛafa left ne yɛaba abɛsi Angel hɔnom no Angel na afei yɛatoa so saa de akɔ akɔsi Suam round about ne yɛawura mu firi Suam round about nifa so abɛfa Kejetia soro hɔnom ne yɛnam saa ne yɛaba abɛsi Stadium Heroes Park hɔ. Enti ɛba so, ɛba so a ɛsesa yɛn adwene koraa. Mmeranteɛ no wɔn yɛ no, wɔn mu wɔn ani abere o. Deɛ nyɛ na yɛbɛtumi astɔpo wɔn mu. Na adeɛ Nyame ahyɛ so obiara ntumi nstɔpo. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ade wei yɛ mmeranteɛ a ɛne mmɛbaa bi a wɔn wɔ kurom ha a wɔn dɔ alankyerɛmaten. Wɔn mu na atena ase na wɔn ahyehyɛ saa adeɛ wei sei na wɔn de ɛba. Na wɔn no nso wɔahu sɛ youth so deɛ ɔsɔ adeɛ mu na so ɔpɛ a, ɛbi ɛnyɛ sɛ ɔfo no ntumi nka ne wontumi nka ne kasa nhyɛ. Wɔn yɛ NPP foɔ soso. Na wɔn nso ahunu sɛ party no n'ahoɔden rekɔ fam. Enti saa bere no a bere a yɛrepagya no no, yɛpagya NPP no nso amena kɔ soro na amanfoɔ nyinaa hu sɛ party no wɔ hɔnom. Bɛka kyerɛ sɛ yɛkɔɔ dwom dɛ no, sɛdeɛ asi arevive dwomfoɔ no, you will not believe it. Enti ɛyɛn deɛ ɛba so paa dendendenden. Wɔn wɔn ahyehyɛ wɔn biribi awie a ɛba so. Wɔn a wɔreyɛ no, mennim sɛ, mennye nni sɛ party no bɛtwe obiara, bɛhwɛ sɛ wɔbɛtwe obiara so because party no mmra no, sɛ wohwɛ mu a, wɔn a ɛfa wɔn ho koraa wɔreyɛ. Wɔn a ɛfa wɔn, sɛ you, you, sɛ wɔsi a me ne wo kasa yi, Kuare yi ara, ɛno na ɛno na yɛkɔ ayie wɔ Bantama. Nneɛma a wɔyɛɛ no hɔ maa Bawumia no, you won't believe it. Ebinom te sɛ DCs ne MCs a wɔkokɔkɔ ayi delegates so a wɔyɛ nnwuma, wɔdi Bawumia kɔ. Yɛn de obiara nte. Bawumia cars 150 a yɛabrande a ɛnenam kurom ha a ɛreyɛ adwuma ma ayi Bawumia a wɔnenam a yɛabrande car no, obiara nte. Asafua nom nam a wɔdeclare ma no, Akɔntɔmmra MP declare, Napo declare, wɔn nyinaa declare ma Bawumia, ne nyinaa deɛ obiara nte yi o. Na nkwadaa nketewa wei sei no a wɔn mfe susua wɔ party mu no, wɔn yɛ biribi a na wɔka sɛ asotwe wɔ hɔ. Nkwadaa nketewa wei a wɔn mfe susua wɔ party mu no, wɔn yɛ biribi a wɔse asotwe wɔ hɔ. Wei ara, wei yɛ organiser soronko de ma Allan Health Walk Ɛna dwumadie sononko a wɔde ahyehyɛ soɔ no ɛne yɛne no kɔdi nkɔmmɔ, Yerah Joseph Amoah. Yɛntoa so na yɛmfa kaseɛ no nkɔ wie wɔ Asante mantam mu Minista Papa Simon Osei Mensah n'atenaeɛ no ɔde ato dwa sɛ wɔma yi ne nkyekyereɛ, akwan papa a yɛpɛ, mpuntuo a yɛpɛ ne sɛ ɛbɛwie mu deɛ a na ɛnni kwan sɛ yɛtoto yɛn bammɔ ho asɛm ase. Ɛnnɛ yi yɛte kuro yi mu a yɛateteɛ sɛ nnipa bɔnfoɔ bi a bɔne yɛ wɔn dɛ sen atadwe a wɔnya Ghana wɔbɛdi awuo, terrorist terroristfoɔ bi wɔnom aba abɛteta Kyerɛ sɛ wɔhwɛ sɛ biribi bɛgye gingirɛn na nneɛma te asi mu reba abɛdi bɔne. Na ɛno na ɛnam so ama Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Ɔkyema Piesie Bɛrima Boadaa, wɔne n'asoafoɔ ne n'aban mu mpanimfoɔ nyinaa asosɔ ayɛ wɔn adwene sɛ ɛnneɛ bammɔ no yɛbɛmia mu, yɛahyeɛ so ne yɛahyeɛ so deɛ yɛntoto no ase koraa. Ɛnam so ma ɛnnɛ mpanimfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ a wode w'ani kyɛ Atwema Nwabiagya abatoɔ mpasua so Asepaase abɔnten so nnora Wɔn kɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ a post station mu no kyea o wɔn mo ɛkɔ bi ano. Ashanti Regional Minister Papa Simon Osei Mensah ne nsɛm a ɔde too dwa wɔ ha nie. Ho hia kɛse ma Ghana man. Na deɛ ama ho akɔ hia sen sɛnea na ɛte dada ne sɛ, saa nkurɔfoɔ a sɛbe wɔyɛ atuate kɔtena ne nsɛmmɔne na wɔdi a yɛfrɛ wɔn terrorist no reha adwene wɔ Abibire mu ha, titiriw Abibire mu Atɔeɛ. Na nkuro a atwa yɛn ho ahyia dodoɔ no ara no, saa nnipabɔnefoɔ yi redi awu, redi bɔne wɔ saa nkuro yi mu. Enti na ɛwɔ sɛ yɛn bammɔ nsɛm no, yɛma so kɔ soro. Ɛno nti na panin a ɔhwɛ bammɔ so wɔ ɔman mu de bɛto dwa sɛ, sɛ wohu biribi a, ɛwɔ sɛ wɔka biribi. Na nnipa no, sɛ wohu na wɔanka a, na wobedi bɔne a, yɛn nyinaa na bɔne no nsunsuansoɔ no bɛka yɛn. Abusua Ashanti Regional Minister Yewura Simon Osei Mensah ne yɛtee ne nka no na ɔpanin a wɔkɔsi Ashanti Regional Police Commander ananmu, ACP Anɔ Ahe so so de kakra sɔ so. Yɛnhu ebi wɔ kurom ha because ɛba saa a ɛmmoa yɛn, yɛn dwumadi a yɛdi no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa yɛn. Police, sɛ obi yɛ biribi na wofi sɛ amfa mmara kwan so anaasɛ deɛ ɔyɛɛ no wɔbɔɔ no asu a, police yɛwɔ eh, yɛwɔ unit wɔ Ghana Police Service a yɛfrɛ no PIPS. Megye di sɛ mo nyinaa moate. Ɛhɔ na ɛsɛ wo channel wo concern bi a wɔ. Adan wopɛ koraa a, district commander wɔ hɔ, divisional commander nso wɔ hɔ, region nso wɔ hɔ. Yɛwɔ saa channels no nyinaa a wɔbɛtumi de afa so na wo concern no yɛ address no fɛfɛɛfɛ ama wo. Yɛmpɛ sɛ wode mmara bɛhyɛ wo nsam akɔyɛ biribi a ɛtia mmara. Woyɛ no saa nso deɛ a, mmara no ne wo bɛyɛ dɛn? Ɛne wo bɛdi. Nti yɛbɛsrɛ sɛ, sɛ mmeranteɛ no bɛba a yɛde wɔn bɛba ha sei no, sɛ obi yɛ biribi na wofi sɛ amfa kwan mu, Abusua nti wei yɛ ACP Anɔ Ahe, wɔno na ɛkɔsi Ashanti Regional Police Commander ananmu wɔ saa dwumadie wei ase. Abusua, yɛnyina wei so na anɔpa yi nsɛm a ɛboaboa ano de bɛsom mo no yɛmfa mo nsi ase yi. Na yɛhyɛ mo bɔ sɛ anɔpa yi Alan Walk no, kɔ so a ɛna na wɔma ɛyɛ yi wa, Ae, ei. ɛna ama traffic akye saa no. Ɛne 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 ɛnɛ deɛ Ɛnɛ nipa. deɛ gyae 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 gyae. Traffic Yɛbɛdi ne akyiri. deɛ ɛɛ Suame runabout ha nyinaa. Yɛbɛdi akyiri. Ae akye. Na di Yɛbɛdi so ɔmo akyiri. so ɔmo hyia wɔ Bɛkwa runabout na. Ɛɛ. Nti Suamefoɔ ɔmo boaboa ɔmo ho akɔ no no Sɛ anaa? ɔmo de ɔse ɛɛ Bɛkwa runabout na ɛsɛ ɔmo de awɔ mu abɛsi ha. Ayoo. Ahaa nti mennim. Yoo. Sɛ ebia Suamefoɔ na ebia ɛkɔ hyia Ah, ɔmo nti ɔmo na Bɛkwa yi o. bɛkyɔke ha. Ahaa. Ɛɛtwɛn. Ayiri o. Abusuafoɔ yɛde si na dwumadie no nso yɛbɛdi akyire na yɛahwɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔsie. Ɛyɛ ne yɛbɛso mo no anɔpa yi. Me din ne Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng, me ne me nua. Nana Yaw Boamah Libya Bolga. Piquet na ɛtena afidie no akyi kyinkyim yɛ. Ɛno akyi no na ɛyɛ David, wɔn nso so wɔ MCA hɔ. Wɔnom nyinaa dom boa yɛyɛ nsɛmfua panyin Owura Asante Yeboah Benedict ne nkaeɛ no nyinaa nso ka yɛn ho. Yɛadom ɔsɛm a mo ani tie adehyɛ adom dom yɛn a ɛnumere nonsia kaseɛbɔ mu mobɛsa ate yɛn nka. Yaboo! Yaba!